Hallelujah. Onyankopɔn yɛda wase bebree ɛwɔ no kredie ne utumidie ho. Wo yɛ kɛseɛ wade nyinaa mu ɛno nti yɛde kɛseɛ ma wo. Ɛno nso yɛda wase sɛ wama de papa akye yɛn na yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ Nyame nkronkron obetutu yɛn anam ama yɛn na wakyerɛkyerɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ ɛnnɛ nso yɛde ahyɛ wo din kronkron ne onyam. Yɛda wase bebree wɔ Yesu Kristo wo din mu ɛne yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ɔdɔfoɔ ɛnnɛ nso yɛbɛfa yɛakenka nsɛm efi Filipifoɔ ma etimienu nkyekyɛmu 12 kɔsi 18. Mesan ma wakɔ abade ba ɔte aseɛ sɛn dwumadie yi so. Onyankopɔn aba wa evangelist Mrs. Jacqueline Ennin na Nyame na me so de ne nsɛmpa ɛmma yɛn ne de nso. Ɛno nti Filipifoɔ ma etimienu 12 kɔsi 18. Saa woma yi ɛyɛ woma bi a Paul ɛna twerɛeɛ wɔ bere na ɔda prison. Na ɔde bɛhyɛ Filipifoɔ no nkrane na ya na yɛ me wɔn so bi ɔda fiase na ɔno no de edenhyɛ ne nkranhyɛ ɛde ma afoforo mo de ɔmo ɛnna efiase. Ɔse enti madɔfo sɛdeɛ moyɛ setie daa no ɛnyɛ sɛ bere a me wɔ mo nkyɛn ko mo na mmom afe a mini mo nkyɛn yi titire no momfa suro ne ahopopo ɛnyɛ mo ankasa mo nkwagye ho adwuma enwie na ɛyɛ Onyankopɔn ɛna ɔyɛ adwuma no mu wɔde a mopɛ na moyɛ nyinaa mu sɛdeɛ ɛbɛsɔ n'ani. Ɛno nti yɛhu sɛ Onyankopɔn sɛ ɔgye yɛn nkwa wie a etwa sɛ nkwagye no yɛbɔ ho ban na mfiri yɛn nsa. Ɔse yɛn yɛn nkwagye ho adwuma yɛhu Kristo wie a etwa sɛ yɛnyini ɛwɔ ne mu. Enti nneɛma a Onyame de ama yɛn sɛ yɛbɛgyina so de yɛnyi nyinara sɛ Nyame asɛm a yɛbɛtena mu sɛ deɛ yɛbɛte yɛn ho ɛwɔ kronkron yɛ mu ɛne sɛ deɛ yɛbɛhu Nyankopɔn ne onyam mpaebɔ mu yɛbɛka n'asɛm so akyerɛ afoforo. Hallelujah. Ɔse yɛnkwati huhuhuhu ɛne ekyingyegyeɛ na ma yɛn mmɔden ɛwɔ yɛn mu na yɛtumi afrɛ sɛ yɛ Nyankopɔn ɛma a Onyame asoma yɛn abɛsum wiase mu sɛ yɛmfa ne ho adanseɛ ne abrabɔ papa endi wiase ɛso nkonim. Ɛsan sɛ wiase esum na yɛyɛ yɛn han a beebi a ebedu bia no han ne bɛhyɛn wɔ hɔ. Enti ɔse yɛhwɛ 16 no ɔse sɛ mokura nkwa asɛm no mu na Kristo da no mahoahoa me ho sɛ Amerika a metuyɛ no anyɛ kwa na mebrɛ adwuma nso anyɛ kwa na mpo sɛ wɔma me mogya gu mo gyidi afɔrebɔ ne asɔfoɔ susom nso a menegye na mene mo nyinaa ani agye. Ɛno nti Paul pɛ sɛ ɔka kyerɛ sɛ abrabɔ mu sɛ ehunu amanneɛ sɛ deɛ kora mpo a awie yɛ no yɛbɛhu Kristo ne onyam. Sɛ amanneɛ no yɛhunu ɛwɔ Onyame asɛm Onyame adwuma ho a ɔse daakye ɔne yɛn nyinaa ɛbɛbɔ mu ama yɛni agye. Enti mpo prison na ɔda no sɛ ehwie ne mogya mpo gu mpo a ɔda so ɛwɔ sɛ nigye sɛ onim sɛ odi yɛnim kan na wakɔtwɛn yɛn so a yɛbɛdi akyire ɛbɛba. Ɔse ɛno ara nti ɛna mo nso moma mo ani nye na mo ne me ani ɛngye. Enti Kristo mu no Onyankopɔn ɛnam Kristo Yesu so adua anigye bi wɔ yɛn mu obi ntimi ngye mfi yɛn nsam. Paul na ɔda prison ebi a wo nso abrabɔ mu na ho yɛhia bi wɔ baabi a edi wunya. Yɛnim sɛ Onyame kronkron wɔ yɛafɔ no yɛ futufoɔ ɔno ɛne yɛadeɛ nyinara. Na Onyame nam n'adom so bɛma yɛhu ne kɛseyɛ ɛne ne mɛneyɛ. Onam n'adom so bɛma yɛ baabi a ebedu bia ne han no ɛbɛhyerɛn wɔ hɔ. Na dodo anim Ewurade nyinaa ehu sɛdeɛ yɛhyerɛn na yɛnkasa ɛnkɔmpleni ɛwɔ dwumadie bi a yɛdi ho a ɔmo hwɛ yɛn ne yɛ pa na ɔmbɛhyɛ yɛgye ɔwɔ so no ɛne onyam. Ɔdɔfoɔ ɛno nti yɛgyina ama yɛgyidie sɛdeɛ yɛgyidie ɛntɔ ape. Paul sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ Amerika na wetu no ɛnyɛ kwa yɛn so saa dwumadie yɛsɔ mu yɛn bisa Nyame nkronkron ahoɔden sɛ yɛbɛtumi ayɛ ne ayɛ ne yie ama nkwagye a yɛnya no Amerika a yɛtu wom amane a yɛhu wom kwadanda a ɛwɔ mu nyinaa ɛnyɛ kwa na mmom awieyɛ no yɛbɛhu Onyankopɔn kɛseyɛ. Ɛno nti Onyame ndom boa yɛn nyinaa ɛbra yɛtutu yɛn anam wɔ Kristo mu
na sɛ Yesu ama na yɛbɛhyia ɔtwena ɛwɔ line ni so ɔba nso ne yie mu a nyame nhyɛ bebree sɛ wobɛ subscribe na wabɔ don no so na wama yɛkokromoti agina hɔ na nyame nhyɛ bebree bye bye.